na asɛm pie was Cecilia Abena Dapaah asɛm no ho ɛde asɛm a ebeto just say Paul Adumotre kyerɛkyerɛ $1 million ni mu no ɛna ɔkeka sɛ ɔne maame na di nkɔmmɔ na busua ne de ato ɔmo anim sɛ $800,000 out of the 1 million no wɔn mu nua bɛrima a wɔwuiɛ ne sika okay na wɔn mu nua bɛrima a wɔwuiɛ sika deɛ a saa papa yi ɔbɔ bra yɛka ne ho asɛm kyerɛ wɔ yɛdefoɔ na ɔgya okurani Madam Irene Kensah enti Madam Irene Kensah te asɛm na ɔsi o sɛ me kunu sika wei wɔ hɔ deɛ ne mfama deɛ ma me ana mfa me kyɛ fama me Madam Irene Kensah me mo akye anɔpa yi me jo na ho te sɛn me patro me di ne Menson we Kensah oh sorry Madam Irene Kensah patro makani ye me patro okay fache me pa yo esa mi ti amagye me ya me kesrene dia wuti ye no kyeremu kakra na dia na mo na watu goma te se waduru a lawyer for ho a wo na o ma di nkomo wada wo ma kyeremu kakra me patro me lawyer de me ne no nkomo dada nti eno na me kɔ akɔgye me early ena modi we beto me kwan mu wɔ hɔ no mo okay me no sika na asɛm na mo ka no me nim bibia me teye sɛ de mu na mate no saa na me me so me teye no ti me duru me lawyer hɔ no mo ena modi we ebai ebe ka kyerɛ mu bie ma no e ka sɛ de mo soso mate afa ho yi a abeto hɔ no mo enti mo no me ka no me lawyer enimu na saa asɛm yi esi Adaroma eti munyina munnim no a munyina mate no saa na eti me do me lawyer hɔ na kɛ sɛ wate ne saa de a ɛda hɔ no mo de a nsɛm na kwan mu no etwa sɛ sika no emra ege ɛde ma me saa na eti enti bia kasɛm de mete yɛ ɛho eti waka kyerɛ wo lawyer sɛ otu ho anamɔ me lawyer enim ɛna saa de we nyina besi Madam Kensah de mi busa no senti waka kyerɛ wo lawyer ni sɛ ontu ho anamɔ ma wo emra kwan mu de sɛ ato hɔ no mo saa de a ɛna ne te sɛ bibi saa betumi ayɛ adwuma enti wo lawyer no so agye pene sɛ obetu ho anamɔ ana saa no waka saa ana waka okay me gidi sɛ wadaro ma men kai we ya Mr. Kensah ofri mu akyɛ me bacha me kuno ande Kensah oh okay me Kensah bacha me bacha na ukunu ofri mu akyɛ ofri mu afene fen ayɛ sɛ wadaro ma japade ne will de ma yɛ ho adwuma awie ana ma fe na ntem ka sɛ me call me lawyer ho kwaje early wama beka but afe na me lawyer so okay now you say letters of administration me bacha okay mo de be hwa toto ne ma ɛna we su abebom me bacha okay Matthew asipa na sɛ me gidi sɛ wo ne wo kunu abusua no so mo ntam yɛ de boss o de later on next year din come as I say me sa me kwa me man boy so mo cross country de che de me da ma mo na mo fa no sa right Madam Irene Kensah meda wase anopai lawyer kusimi mo ache ejo so me nua na pom to say yesu hwame oba de ase lawyer ne Madam Irene Kensah atwetwe nkomo a wose oba wo nchen kwa baje letters of administration na matoto ne ma na nka papa no japade ne ade ne yakote sɛ sika ekopie wo mu a ene OSP asom dendenden no emu about $800,000 eye maami ne hokani a wa twa aka nkyena gui ne sika wo ne nua ba ne ho mremu no maami ne betima lay claim on such boy kakra medase me say ya ka say obi court akwaji letters of administration na okọ court akwaji tumi e de ache obi a wofiri mu ajapade na me no nyina nim se sika ya ajapade enti se
Papa no $800,000 and that's a Japadia Cassia. That's right. Interior share inventory ni muze no sika 800,000. But my community a grantee a file a grantee a bedi HD. My mom to me so much and bedi HD be sika no bi am kwa kwaje no ma chama. Send him na chire. Papa ni jamma. Na yire. Enti o mo na sika no e o mo dia. Ye be kwa kwaje. Hey. Na esi asa sika no ya wiya ubedaaje lawyer ya wiya. Oh no, but say what you say yes you the BC dan you the bito bibi ni ade anti mo ba kwa kwaje sa niam ni nyina part of the money just niam a free sa sika no ba e bia no mo ba lay claim on it. No correct Enkoya manso tenten. Oh manso bia ni sika na ewia na ye sika no ho say Irene dia senke yenimu dia but say on record ni dia one na ye manso the manso bia ni ho mo kwaje musika kwaje sika. Okay, it's more letters of administration inventory no mo dia shame say a certain amount of 800,000. Exactly. Wow. La kusimedo ase. Hey.